last time me can Ghana ha ye kwa sorry for material things honam fa mu niama because ye nya materialistic ministers are ye preach kire nipa ema ye kondo materialistic stuff it asọ dem no otene ye kunu nti it onya e wo so fi ho no no akopekunu asọ dem no otene ye ka nti minia me pese me ma ti asese ya maame ne papa no na ede wo mo toto antoa akorodi ne apepe ne ayanta ne brekune ene tan no so no wo mo ne ahohom na nante se na nata no emma ne ka o oni bosom ne nam nyina ono abọ mmodi ye adwumaden oba bia ya maame no na otena fie ma ye tete no kananim oya ade ye kananim jojo no ye bunu ye kaniti wura nsuom ni ade ye chemse de esi pepa ni ade ne ye hwe wo ma waresen otumi ne ba matena ba ma ni suban ye nso ane ba ma ne batena kwapem se ba ma no abepra ko wu na japade aba ne dia ena ma ba wa abante sa adikitu be na nipa aba mpetreni eti wo hwa ye system no anam say yem training ntinu yentumi arent aso eti opa otie nsam a na wa mi kan na ode kwa adwindwini mu hu se na ma mi kura se so obeye 80 years na mi ame ha me wadi na chi dia na menya yemu bebre tie mi anope ya wode honam na eti asore dem wode honam adwi na etusa dia ba se wo gya asore ko nyina ne se wo bisa ho se asore amakwa dia na menya ebe na won konkro metena pitemu no sansem hunu we bi no bisa Yesu obazo tira me se nyame oni hu adwempa won Matthew chapter 6 Yesu ni nesuafo ne nam na ohunu adwene wo modwene na dane no ho na ka che wo se ada na ya modwene mo kra wo se dia na mu bedi ane dia na mo benom o hwe wo mudi no se ada na ya modwu mu ni pedua wo se dia na mu befira ana dia na mo bese nti o kra nsi na duane na ni pedua nsi ntoma Yesu ye no se ya mo hwe wire mu sukoko se dia nyini ye nya no so mfa so asawa na aso magya wo so no tumi de ntoma fra asukoko ama sa asukoko no ntoma ye di be fra ne nne no e kyena na ye di egufuru no mu nsu Solomon ba wi aso kora na onsesa ne ntade ati se wuro mu sukoko owi aso mo hwe wie mu no ma anoma bi ankoji eka 4 ana eka 2 se me ye afuo na aso nyame ma komoni anoma Yesu ye no se apetupre oto apetupre ba ko ntumi nto cement one bag nsa petupre tu a abo na ne bo anya di no otu ada me nhwe sa abo na nhwe asiwu na onyankopon so tumi ma wiri amfaso ni su kura bambo ane ntume fra na ohwe enoma ya nya bibia ma no so aduane mom di a itu susi se empra hin na nyame ntumi nhwe nti adenti na moti wiase na mo dwendwene na wo a wo ntumi nwene fa basafa ba ko nto ane tentene so Yesu ye no se aya mo hwehwe nyakopa hin ne ntene kane na modjona wo su ni nim se sa nyama we nyina hiam mimi aba wutie ne enyama bi nko yie nti wode mfiano ama nyame a wadan wani ko wiase opa afi na se ba no dani nani se o se ekọ ne manfo ne nyame nkyai that was the end of opa yemu bebre ya fa kwan papa so na gya asore wa ya ade se okọ tena aso ni mu no wan ni usofo atem na wan ni ne yira atem na wan udi pani bi enya issue but the problem is eya wo say ni that's why na wokọ last time me kan na Ghana ha ye kwa sorry for material things honam fa mu niama because ye nya materialistic ministers are ye preach kire nipa ema ye kondo materialistic stuff it asọ dem no otene ye kunu nti it onya e wo so fi ho no no akopekunu asọ dem no otene ye ka nti minia me pese me ma ti asese ya maame ne papa no na ede wo mo toto antoa akorodi ne apepe ne ayanta ne brekune ene ta no so no wo mo ne ahohom na nante se na nata no emma ne ka o oni bosom ne nam nyina ono abọ mmodi ye adwumaden wo mo bọ mmodi ye adwumaden ye nya mesom anyefe ye ni nya mesom anyefe nti opa ekwafi ruta no ekwafi sorry na wo mia no ena odan ne ni se okọ enti na wa bi de onim se ja wo mu nyina akọ otwa ne ni owu se young girl bi da wo di nechi ohwe ya root ena ka che root se follow the example of your in-law would your first was no sorry wo kra no sasa na o meka no wo kra no follow the example
Wokra kwa ne manfo ne nyame nkyɛn. Follow no. Sa na wo mi na ya ka na sam no na yo brimpon bi o. Sa na wo mi Kristo hyɛnimu. Sa na wo mi Boaz hyɛnimu. Sa na wo mi David wonumu. Sa na wo mi nepa bebre wo na wo mi mu. Na mo baabia na wo mi kɔtena he na yehu saa nepa no. Baabia na wo mi kɔtena he na yehu saa numanyam no. Me pasa me ma ti asasa hwɛ ana wa ntɔn wa kokɔ bedie. Mumu bebre wu tie mi wa fa adwene bi sɛ busum we wu gya nyamesom. Obi a wo bɔ keyboard we gya ya asɔre. Obi a wo hyɛ nyamesom ase hwɛ sɛ na wo sitie. Wo do ho abɔhyabo boys. Ana mo na mo a every Sunday muchi nsɔre mu 10 enso mo nti nyame asam kokora. Na wo twi nduro ne na sika na sa. Wo betie mi a brown ho asa na pɛ asɔre bi a ye teachable church na tenem. As an instrumentalist who hears spiritual father obe kochi. Akyerɛ wo betena ne nase. Last na metie Nathaniel Bassey. Nigeria ni no. Sa wote ya eyi e pese Donald Trump e betena akonya so kwa no ofra no so meto dem. Donald Trump abrantie ne say papa bi na kye na tena se ka kye say wo me ma wo mmoshabu I want to build you. Papa ne sofo. Oso ne papa ne tena so many years. Sa na nyame de do no e na hwe level nyame di na gina. Wo pere. Wo ma wani wo honam entese de obenya die so. One say bisa wo say wo ma di shabu si wo mani su kuma ase and bra papa be na wo mabo. Ade na wo ma wani nkwa so ba ko na wo ntena ase na wo mmra ho ase hye sofo bi ase. O ka wani matenem ene nipa aba mpa nim ka. Na wo te asore de mo mpase abeka ho ase wo. Ghana say Yesu banfo no ene na ama Ghana ntumi ntumpon. O ya dehye nti traffic so red ni wo twam. Ono ye police ni ono no ubu mmra so a na ono police ni wa chew nso oni mmra so utumi hye police for car na light abubo hu nyina last week ya ye bekasa wa ha o mo police for na wo mu gina kwan so chechecheche yanya ya wo mo hye so ye bedi mmra no. Those people that are making sure that we obey the law enforcers no ono ankasa kra car no otimu no backlight nyina abobo or apply brake light bi anso Ghana na ye wo no Yesu by Bonia, Yesu young Kanyasem, or your distant no or your penny and neck. Or your distant as I said about Toma Nipa 900, no more trim home ma, and a second on Famo. Maybe I saw your this year. Oh, Oko Abrochira, ye make it sure say Nipa be a wee penny crowd dimraso. Yamete so the Amana he near Timmy said, and Marabia Yamia should be at the Chiron. Yame Wamana Samaso at Ranity. Nipa Tias now was a woman, Marabin Chitra won't go any. Eti brana wo bono e ma obra obi in control kwasi ada osofo ya asore na wo na mo boshabo na wo nim se ade na wo ye na ye nyamedwuma e wo say obi said that guide o e kire atenetene ma wakoma mrafom pa adwuma bi ye bra wo asise obi asna ontetew na hwede ba bia nyamedu begira wo ka say Duncan Williams send the keyboardist baby a dan kan be ko bia sa ni pon so ju sa platform no so for banner say all build so for banner all title what so for ni so di hu so di hu gina bredi and now so for nketo ani upcoming deacons and deaconesses ye just say ye mpani mi kakra obi a wo ye elder wo no so for pani echo obi a wo ye deaconess wo no so for maame eko obi a wo ye instrumentalist who move so for no na bisa ho se wo ba wa wo no se wo ye niamo ho ti akwada ne because ye mpanifo etumi fu mofra no se wo ye bibi ti abofra na abofra so na wo betwe man so ye ni yie mu e wa se ye mani pe hunu se de Kristo so ti ye nti Peter ka kire asafo no o se mo ma me hwe se me hu sa scripture na a hwe na maka koti na me hwe se me hu sa scripture na em se 1 Peter chapter 1 verse bibia Refi. Na hu na me de manu aka. O se momra mo ho asema ni pansi esie nyina awrade nti. 1 Peter chapter 2 verse 13. Brofo say, o say submit yourself for the Lord's sake to every authority instituted among men,
Ote. Ose nipa nhyehyɛ ya bia ye die gu akwan mu no. Enyo. Nipa ne fa akwan bɔne si na benya akunya no wo fa akwan pa so nya minti bra ho asema no. Ose mommra mo ho ase. Ama nipa nsiesie nyina awurade nti ɔhwere oyɛ pumpuni o. Ama ado osoma wɔ ne boya fa so twene papa ya fa ye hu o. Na yedi do Nyankopɔn pesa mode papa esi nipa woni adwene nkwasa asema no. Nyame kura ni so obu ono mo ye leader bet wagimi. Enti o use the word mommra mo ho asema Nyankopɔn pesa mode papa esi nipa woni adwene ne nkwasa asema no. Enti oya pani bet oni adwene. Oya pani bet wagimi. But the word of God that be and now wagimi kura nyame de na ya usu pani.